Aduanafoɔ nyɛ yɛn nkyi ne Asumagya. Menim deɛ onuanom Asumagyafoɔ. Dɔmaa nnim anka Asumagya akonnwa nsi hɔ. Dɔmaa ne yɛn nuanom a bɛka yɛn ho a yɛfiri Aguama ba. Yɛne yɛkɔtenaa Asumagya. Yɛ yɛmfiri Asumagya a, nti da biara yɛnka ne sɛ ne nuanom abɛfiri Asumagya bɛyɛ mmonyaa. Bɛma asɛm a meka yi, yɛnni ho yaw. Obiara pɛ sɛ ɔne wo ka n'abakɔsɛm a, bisa no sɛ n'akonnwa da bɛn na ɔba hɔ. Sɛ ɔkyerɛ ɔda a n'akonnwa baeɛ a, hɔ no wobɛhu sɛ ɔdeɛ no so kyɛ no anaa ne deɛ so kyɛ no. Ɛnna wahu sɛ akonnwa no asɛm a bɛresesa no no, Asumagya hene, bɛnka sɛ ɔno ne yɛ deɛ na pie si. Ana nyɛ saa na bɛka? Ɛna ɛ dɔma titiro nti ne bɛpɛ sɛ bɛsesa no. Na bɛsesa wo nyɛ yie. Because Asumagya dɔmafoɔ wokɔhwɛ wei bibimayi mu a aborɔfo no ba bɛtwerɛ dada. Dɔmafoɔ yɛnkyi kakra yɛgyae kuro baneɛ no wobɛtumi atu afiri mu korakora. Nyɛ daa bi bɛka hɔ. Nyɛ yɛnkyi yɛtu firi hɔ. Nyɛ ɛno na abɛka Asumagya yi. Asɛm a, ka nɔkorɛ a ɛwom. Nɔkorɛ deɛ yɛ nɔkorɛ. Mommisa Dɔmahene sɛ, wɔn asu bi nnya, wɔn atena hɔ da anaa wɔn ntena hɔ da? Wɔn nananom atena asu bi nnya pɛn? Yɛka Aduana a, Aduana ti nyina ara firi Asanteman so asu bi nnya. Ɛhɔ na Aduanafoɔ firi. Ɛno nti na Ɔkyere Kusi Nkrama na Asuminya manhene wɔyɛ Aduana piesie no. Na Akwaafo Akoto koraa a wɔyɛ Wata panyini, wɔno koraa nka sɛ wɔyɛ Aduana piesie, na wɔanka wɔyɛ Ata kakra. Ɛ? Nsɛm bi wɔ hɔ a, wɔn a wɔnnim amammerɛ nim abakɔsɛm na yɛbɛtu mfuturo agu mu, na ɛnyɛ me saa na mete a maben mu yi. Wobɛka na ɛnyɛ nokorɛ a, mɛtew to. Mɛkyerɛ wo nokorɛ. Woate me aseɛ? Mɛkyerɛ wo nokorɛ. Nti mede me kasa no nyinaa ba awieɛ. Mentumi ntena nsu menya abere a memma akwa mu fie. Nhyira no nyinaa yɛde aba, yɛde abɛdɔn no, na ɔno nso ahu sɛ ne nuanom wɔ Asuminya no, wɔda so te ase, wɔmfiri mu. Aduan na nya ntini a yɛde boa ma Asanteman mu nyinaa yɛn ho tɔ yɛn. Yɛbaeɛ a, ɛyɛ ɔdɔ, nkabom ne mpuntuo a yɛrepɛ ama Yɛ man. Nea nananom a wɔdii kan yɛe no na yɛn nso ɛwɔ sɛ yɛn de toa so na yɛkɔ yɛn anim. Me nua, woakyekyere kuro yi. Saa ara nso na Asuminya nso gu so a yɛrekyekyere. Asuminya ne panyin, yɛrekyekyere. Na sɛ yɛn werɛ fi sɛ ebinom nso wɔ akyiri a, abusua no so. Mo ara mo fie ha, tebea a mopɛ biara no, motumi san ba. Na mo ne yɛn bɛtena, na mo ne yɛn som, na yɛyɛ ma aduan a ɛsan pagya bio. Aduan a ɛpagya a sɛ medi kan kaeɛ no, ɛbɛtumi apagya Ghana man akyɛn nneɛma a ɛrekɔ so yi. Yɛ deɛ yɛte amanseɛ, mo mu nsuo a moahu no hanom no fɛfɛɛfɛ. Yɛ deɛ ɛwɔ hɔ yi deɛ. Otumfoɔ Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu. Saa bere yi a yɛwɔ mu yi paa, sɛ yɛannya ɔno a, menim deɛ nka Asanteman bɛyɛ. Sɛ wohwɛ a, ɛfiri sɛ ɔbaeɛ deɛ, akonnwa bi a ayera biara asan akɔ di ne wuranom nsam. Ebi ne yɛdeɛ yi a mohwɛ yi. Mo wura akonnwa kɔ ɛhwɛ akyɛ na yɛsɛ yɛni mmarima. Me wɔfa no nyinaa da ne nkramofoɔ. Ɛnso nnɛ deɛ mmarima no yɛwɔ biara bu so. Wohwɛ a wohwɛ a wohu mmarima bebree. Adom bi nti ɛna me ɛna yɛyi me sɛ memmɛdi anim. Nti yɛwura deɛ aseda ɛne nkwatenten a ahoɔden wom ɛna mesrɛ ma Otumfoɔ. Nana yɛmmra Mowire. Yɛka Mowire a, ne geographical location ɛwɔ he? Mowire wɔ Afigya Kwabre. Um, sɛ ɔfeso kwan so, sɛ wofiri uh, ɛboɔ ho na wobɛwura kɔdeɛ a, the first junction left no kɔ Apagya, right no ba Mowire. Nti Mowire, baabi a Mowire wɔ no, Mowire wɔ ɛboɔ ho ne kɔdeɛ ntam a ɛwɔ Afigya Kwabre district. Ɛɛ, sɛ wohwɛ a, matena aburokyire akyɛ kakra. Ɛna aburokyire nso so, mɛka sɛ ɛm sɛ boflot kyɛ nko ara na menyɛɛ bi. Mayɛ nnwuma bebree. Nti nnwuma a meyɛ nyinaa nso ma me nimdeɛ foforɔ. Na wohwɛ mo wura a, ɛndora anadwo a yɛwura dwan kanea a ɔde maa yɛbɛtwaeɛ. Yɛwɔ ha anadwo ma dumienu ɛpaa ho. Nso na trucks egu so retwe aboɔ firi Morue kuro yi mu. Na ɛm sɛ nnora no ne da a metumi hwehwɛɛ ahemfie ha kakra. Mehwɛɛ na baabi a ɛɛ yɛbɔ dwa a yɛde baa ha yi, ceiling no bebree ayiyi agu fam. Nti mebusaeɛ na sɛ ɛɛm aboɔ a ɛwɔ akyire a wɔn blast no, yɛ blast a na ɛwoso dan. Na wohwɛ anadwo no nso yɛwɔ ha ne mfuturo a ɛɛ saa aboɔ yi de wohwɛ Moree kuro no a ayɛ kɔɔ ayɛ ayɛ fitaa. Nti me menim deɛ nti a aba no saa. Firi sɛ menim koraa no menim sɛ Anglo Gold Anglo Gold ɛwɔ ɛɛ South Africa wɔn contract a wɔn ne ɛɛm aban no ne yɛfrɛ no sɛ company no a ɛtu adeɛ no nyinaa yɛ nyinaa sɛ kuro no a wɔtu agudeɛ ne ade firi mu no nyinaa no sɛ wohwɛ a ɛkwan a ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ wɔyɛ ɛna yareɛ nketenkete bi wɔ hɔ nso a ɛnam mines no nti no chemicals ne nneɛma nketenkete bi a wɔyi so a ɛtumi de yareɛ bi brɛ nkurɔfoɔ ebi ne yɛ mfuturo a ɛkɔ so wɔ Moree no so Yɛwɔ asthmatic patients, yɛwɔ nkwadaa nketewa a yɛawo wɔn a wɔgu dan mu. Na wohwɛ mfuturo yi paa, sɛ yɛde wowura dan no mu bi a, wobɛtumi ahwɛ yɛ windows yi mu koraa na wohwɛ a, sɛ ho. Na wohwɛ sika a yɛde firi aha, firi anɔpa kɔsi, ɛte sɛ, it doesn't stop. Non stop. Sika no kɔ ara na ɛkɔ. Na sika no nso, um, monnya bi wɔ mowiri, ɛmmie mfa nyɛ hwee. So, Nti adeɛ baako a um, mebaeɛ de mahu no kuro no menyɛ menim mu papa but mɛhwɛ mu akɔ tire aba tire na ade biara a menim sɛ ɛmmoa abibifoɔ sɛdeɛ ɛma uh, obiara pɛ sɛ nka ɔbɛkɔ aburokyire no deɛ mehu wɔ hɔ biara mɛhwɛ sɛ mɛtumi sɛ mantumi anduru sɛdeɛ baabi a mefiri ba no te no koraa no a, mɛsi tui sɛ bɛduru baabi a ɛbɛsɔ nnipa ani, Morefoɔ bɛnya ɛso mfasoɔ. So nti me botaeɛ a mede ɛnam no no. Nana, yɛhwɛ nwomasua mu nsɛm, yɛnim sɛ ɔman biara nwomasua ne ɔman no fapem. Mo werɛ deɛ ɛdi kan Nana mɛbisa, mowɔ secondary school ɛwɔ ha? Um, Sɛ wohwɛ a, nnora nnora da na mebaeɛ. Nti me ne me mpanimfoɔ nhyɛ da ntena ase nni nkɔmmɔ. Sɛdeɛ mekaeɛ no, aburokyire na mete. Na mmom mentee Moree Secondary School da. So, but sɛ wohwɛ a, ɛm sɛ nneɛma nketenkete bi nti, Moreefoɔ no bebree naa te aka mu. But n'ano yi a um, ebinom tee sɛ, sisi a wonim sɛ social media yɛ powerful. Nti through social media na nkurɔfoɔ tee sɛ mo wura nya hene foforɔ na um, asɛ aberanteɛ kakra mo werɛfoɔ bi twe wɔn ti ba ɔho nti sɛ na tie biara me um, me ara me wura santehene a ɔde me dua ha yi ɔbaeɛ ɛm sɛ adeɛ a ɔdii kan hyɛ aseɛ yɛ education fund nti mɛhwɛ na ma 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 mabɔ mmɔden atrae sɛ mɛtumi ayɛ bi na nkwadaa a um, wɔn nim adeɛ kakra a anisoadehunu bi wɔ wɔn no so nanso sika ne fie no yɛtumi de aboa wɔn na mmom secondary school deɛ gye sɛ gyaase uh, secondary school wɔn wuri ebi wɔn wuri nti uh, kyerɛ me anim asɛm ka sɛ nana wasom a yɛni secondary school wɔ ha but sɛ nyame yɛ adom na mete nkwa mu wɔ ahoɔden a secondary school bɛba mo wie ɛno ɛna na meka no sɛ ɛɛm wɔn sɛ nipa sɛ woda a ɛna wohome nneɛma yie paa nti naano sɛ ɛɛm wobusa me kyerɛ me panyin a ɔbɛka akyerɛ wo meka yɛn sɛ mahwɛ a din asɛ mo werɛ kura nnua nnua ne kuro nim wɔn broni ka asɛm bi sɛ. When the last tree dies, last man dies. Nti nnua no yɛ adeɛ a ɛma oxygen. Yɛ mu nnua no yɛnni bebree saa. Na yɛsan de mfuturo nso so na ɛma yɛ sɛ yɛn home no. Ɛnyɛ ade papa nti me deɛ deɛ menim ne sɛ me ne mpanimfoɔ a wɔdeda nneɛma ano nyinaa a biribiara fa wɔn ho nyinaa bɛtena ase na yɛahyia na yɛn nyinaa adwene abom kwan koro a yɛbɛfa so a yɛbɛtwa mfuturo no so na mowurefoɔ nso so um, anya mpɔmuden fi sɛ yɛn nyinaa yɛnim deɛ mfuturo tumi de yɛ ɛyɛ ɛnyɛ ade papa. Wei deɛ nokwasa no, yɛde bɔ baako kum nnomaa mmiɛnsa. Yɛnhwɛ ayaresabea mu nsɛm, mmabunu mpuntuo na adwumasɛm. Hmm. Um, sɛdeɛ medi ka kae no, aburokyire deɛ matenatena baabi kakrakra bebree na mmom Belgium paa na matena paa. Na Belgium hɔ nso makyekyere Asanteman kuo wɔ hɔ a ayɛ kɛse paa. Asanteman Ghent, obi a ɔwɔ Facebook deɛ yɛ sure sɛ ɔbɛhu. Asanteman Ghent, eh, yɛwura Otumfoɔ de Hill Ɔkɔmfoɔ no kye eh, project no baeɛ no, yɛboae paa. Nti akyire yi, sisi a mayɛ ama afe biara nso yɛwɔ festival bi a yɛyɛ wɔ eh, Ghent wɔ Belgium. Yɛstartee sɛ ɛyɛ barbecue. Ɛna sisi ayɛ kɛse abɛyɛ ɛɛ Ashanti Fest, Asanteman Gent Festival. Nti saa festival no afe biara no yɛ try sɛ yɛde bɛ raise fund. Yɛfrɛ aborɔfo no nyinaa nso because yɛ trade cultures. Nti yɛne aborɔfo no nyinaa na ɛyɛ. Nti yɛyɛ Helio Kɔmfɔnɔkye no ayi no, aborɔfo no bɛhu yɛ, wɔn kɔhwehwɛ yɛwɔ website ɛyɛ asantemangent.org. Wokɔ hɔ a wobɛhu deɛ yɛyɛ nyinaa. Nti aborɔfo no kɔhwehwɛ mu ara saa kɔ hwehwɛɛ Kɔmfɔnɔkye no ase a sisi a me ne Kɔmfɔnɔkye Hospital administration no adi nkɔmmɔ bebree a sisi a me baabi a mete wɔ aburokyire no ayɛ sɛ Hilo Kɔmfɔnɔkye no deɛ ayɛ bi dada but sisi a no wɔn pɛ sɛ Kɔmfɔnɔkye Hospital no management no nyi project bi ma yɛn nko ara asɛ baabi a mete no yɛ kasa mu no yɛbɛka sɛ Oost Vlaanderen.